Yo atie for ne ameka se anwumre se matrasia na ye ga na mfaso ntia ene oman mutimamofo ho mfaso odi fo mo teme nka che enye se menka se o mekasa ensem bebere ne etwagu ekoba ebogbogu Ghana orofo sabro enya abotre na tweme na ye komra na ye koba memfanchia na enwunyam kase bi fa mampanifo bi na me de mo wia na fe ya toaso ye komra yo sabri me da obibia se me da Ghana 44 ase me da Ghana manyina nso ase abrochirefo ma me nchia me yere Queen University Queen me chiao na yema awo Paraku Estate Queen me chiao ma me nchire me na me nchia me papa odifo community wia papa me chiao na ma me nchia odifo kukudam obi ti say Prophet Jonah Jehu apia kaboa the third na ma me nchia me yam papa odifo amayawo na afei mame nchia King of Jew odifo akwa papa bichiawo odifo matrase na ensem bia etwegu Ghana enne no ano odin sedifo ma beka bia na menye timamuni papa aka mostly dudo na be se me beka sunsum nsam de kakra be hyem na me de kakra jam na mama na wie peyo hwade enyama pi ena ekoso Ghana ade ni sidia timamfu ba bekasa timamfu ba ye ni yie yati Ghana ni o ana odifo me beka me kasa wo man channel so se 2021 a police fo mon kwa de san mu ema me kasa me bom paye because e bia no ofa bi ana me nua bi me sister bi e wo police mu it is a woni ba e be happen ema me beka e bosu de wuro awo man channel obi asema mekan wo ko man channel so page about Prophet Eric Antwi me ka asem yo se awuwu akunkwakunkum be si police force every 2021 mu aye ba sabri mu no a police force do say na awu ema me sa be kan se ye papa akufo ado te kunwa so nyama be tiama no 2021 me pacho abesi me sa be kan se ensam twerefo ye ba sore tia ensam twerefo eno so so e bae e batata ensam twerefo bi ebi hu be ye hi ebi ba sore ye be ataki bibi ebi no bebre ne hwe Ghana na ne yakoi anote ma me fanche kase ma ye papa alanchremanti alankash alan kukudrofo a oba abaye nyuma pa de ama MPP party na ne America ne se menyo obi se so difo adwan MPP party na me pa jo menyo MPP party na mu enchia be de ma na makasa oba ba frag better de ama MPP4 eno ne asema me kan no afa ne ho no oba ewia ne ho no maka kire no because me makasa me obatan onyame de adom na dom me a me gini pa nyina abom kani pa nyina abom me titi ni pa afatie ye tigana ha ama ya nhwe ha ama ya bo police ni tu afensa IGP ubekasa se bank bia ni ka ye bude proof of this beguma kwa ba police for betwem IGP o ya sabade o ya chie ni ye aya di for ye kasa amuntie ye me be kai se a police for mon kwada san mu bebre nti ye sremo ye bompa amam na mu physical things na aka no esi ade kan ye wura kufu ado mesrew akade bie se ode ma police for mom de ye adwuma fa mom akade bie se mo de ba police for de ye adwuma fa mom a police for so ye de ma mom hwe so yie ne mo oman Ghana no ne ma Ghana enkoyi me pa cho tie me no kase me de Prophet Eric Antwi dedo na nim se e man nyina president oman Ghana e ye me no mienu dia but oman ni say a utimbi e say a me so utimbi me pa cho tie Ghana se onyame amoa yen na wansane amehwen a Ghana oman Ghana ye be kwa hunyehie mu eso na nia awurade da na di kire me se
ye de ntamatuntum kata Ghana so na fa Ghana man nyina me pa chotie wo ye Kristo ni miso ye Kristo ni bom paye ne yeso mom paye ne ensire urade se birichi kase bi e bebo Ghana bi e urade Yesu entamfiri omane so no ma na ni onyam mmra orofo wutie me police ni a wawuo ni me pa ye bi sase efiri hwa e be ko he hwade etitie mu na oyobi a pass out foforo we account so kura won hyeda nya bi nto hoye ni pen kura yesen na sika sen no benya kura bia kura wayere wo ma ahelo de beja wo okọ yebesena butima amfo Ghana mpanimfo yesrabu a police fo no eyesika ho adwuma ne de me sa kan se an Roberts be right e pa cho de na esi sa asem me kan ni nyina wo mancha na so me pa cho de na esi na aya ne ye kan maka se bi adifo de kom na de wo ye Ghana ye wadifo ye wo nyame mma nyame adifo akase e wo man Ghana mu nyame adifo e wo man Ghana na wo ye difo a wo kasa wie se wo kotena kronitia na wo bom pa sire nyame se sa so hwe ne mma o man Ghana de ne ye ye tuoman mu ena nyama basa ekoso asofo mo nsore eya asofo adwuma asofo asade se ye ma mpaibo timi o man Ghana ba asofo so ne didi ma ye fura atwapan orofo wutie me hyene so se chene na wo hwe mo si didi attention TV wodi apaso hwe me program ane se subscribe channel no na abribia nyodifo kwesentwi video na hwe afetie me obi se sada na didifo de o kan honam asema so beka sunsum sami odofo se asemi wo ne ye kan ya yesi so na ya mabia somo so na ya kire kwan ya fi so e ma ne baaye na ya kire ne e ba besi na ya epa odofo ade ya friend honam kankan mena wo beka ho asem mena wo kan honam kankan ho asem utimi dware wo studio land bia se wo yusu bia enso honam bon wo a wo hwe mena wo na ekasa honam bon what ya say e be kire wade ba ko obi hu timi dware wie within seconds mfifirifira ne nipadua nyina bon ontimi nkoni pam opa fa enso na fa abonua enkrafo fra na abonua line chenete wo na twini motwem se den sent nko because ya todi ya man wo sunsun wonam kankan enna me kire odifa ko sentwi me de nyankopon de adome etimi so be de domo free of charge fa na we se sa honam kankan nko ana ko ukọ empoano a ye wo ade bi wo ho a eno adodi konko bo se go white ye pottery farm aduane a nkokọ pottery aduane a na ya yam shells no na ye de afra na ma nkokọ na ya kese sa konko be pacho fa na fa punsuo na fa nchene fra fa si ho ade chiso a fa si bosusu ade chiso a be pacho fa dware ho nansa sa honam kankan ne ko sa honam kankan ne ko won se honam kankan ana ama ukun agya wakofa abayowa no we enya paibo enya fasting wo hia nyankopon direction honam kankan ti me pachaw ukun ti me fa wo mpie hwe asase so bibi anya yesa honam kankan se honam kankan wo ni padua so a wan ya wo don sa ebiguti afeti mi ebia ba bia wo no unya sa ade ni bi baby a wo no unya na me se aponso de twa wiase nyina ho hia me se podie twa wiase ho nyina ede ehia inti traise benya sa ade no mo abrochira mo hwe me obobaga sof me mempo na me de me hona mede ne beko me pa cha frɛ me ne sunsum ahinta sa won yemfa ntudwa frɛ me wo frɛ me be che sunsum ade ya wo beye oye wia anadwo no ye be mo apanchirim na de ade bia kam o de ka ho wia anadwo no na waye me pa cha wa brabo enyi sa biem honam kankan be fi ni padua so
obi wa honam kankanti hwade ba bia ni papu ahia no onko awade bebre gu asase su ina honam kankan enne ma ye no so abande omunim ahosisie obaji ku sisia odofo tie me meko yanko enkoje ho me kakra ne yeba mesan ene waka asem bi asem be pese me no ka ne hwade obi beda so da wie no na hwade ne nsa ho se moja ewo ho oni ma bo ye sa watundi se wojeko hwe wojeko no anwomone anwomone bayifi bayitantan no oya osawie pe woni padua ni na be kete okọ hospital doctor baka yesa won yare won yare woni padua ye okay enso na wo fun na were na wo fun orofobia wo hwem bia woni padua sana esa sana esa awonim tiemie awomone ayom ho wojeko ene be tim san twe moja no nti ya twe ya nwanom ne de wo ye da woni padua besa wazo hu adwiri na won tie ase na wo hu ne esi na no so asia wie na ye ka kire na wo se sa papa ya kasa obeda ba so na ne kete so moja ayeso waje ko ne betwe anadwo ne ye sa de no e ba cho tie me ma me ko ji commercial break na me ba na me fa sa de no afetie me onipa bia wo sa de na onipa du yesa na me pa cho tie me ya frade bi adwira me pa cho fa adwira na fa kanfo ba akopɛ fa gu ade mi nyina mu kanfo ni gyina mu wi afefa adwira ne twi onipa du yesa fa nkutoto so na fa twi onipa du ya ne sa na dwubia na dwutofu bia ya ne sa 21 days odofo onipa du ya no ensa nya sa bi ni abi kan se me di prophet Eric Antwi ni abi kan se Ghana ba bia hwe no yi ni mfa pa bonta akufu adochi si amfa pa bonta na chi a ni yan hwema na ye yi a me ka se MPP mon hwe mu yi na basabasa bi e besimu mu me ka se MPP mon hwe mu yi na sa prophecy we tie makada na me sensi so me se me hu se bosome ene owia e pere na me hu odwama bi se watiem me hu odwama bi se watiem no tie me hu si atworo MPP no odwama ne pie no ne yadura no ho MPP na no kita odwama no mu pie no aye Alan Cash ono ano ba fragbara ama MPP na nyame kemi ntan obia na mo ni nyame da na di na me da na di a kire o man Ghana MPP man tie ne ye na mo ya basabasa ebesi mu ntem mo mani mra ma ho so because onyame do party no na mo hwe ahweyie sabini ne o tie me obetima kire wadwe me nya atemdie se kwase ampani ana so bi wa ya no abedi kwase abedi di watem kwa na okọ odifo akwase Antwi me ka kire wudi matam onsa na ode tapo ye no onsa na meti brofrebe ma haban na ma screenshot na ma print na me di atoso na me di jatum mama onsa na do nsuo mo pesa ne atemdie de na abanya wo sira wadwen batanya atemdie onyame ka ho no nya wo kese shalom